na Awurade ne honhom no. Na biribiara a Awurade honhom wɔ no, ahotɔ wɔ hɔ. Na mese, montena ase wɔ honhom mu. Na moremma honam akɔnnɔ ho kwan. Ɛfiri sɛ, deɛ honam pɛ no tia deɛ honhom no pɛ. Saa ara nso na deɛ honhom no pɛ no, honam no tia. Ne mmienu no bɔ ebra. Enti, ɛnsɛ sɛ moyɛ deɛ mopɛ. Amen.